Abusuafo ma nyinaa mo akɔ aba ɛba Asanteman Connect yɛdwumadi ahodoɔ a yɛdie ɛso. Aha ɛyɛ bonwire wobɔ a ɛdin ɛbɔ atirim ɛyɛ kente. Nokwasɛm no sɛ na ɛtwa sɛ yɛba na amammerɛ ne amanne ahodoɔ dwumadi ahodoɔ a wɔsɛ yɛbɛdi ne ha no yɛde som mo. Timprempren yɛwɔ Nana Bobi Ansa yɛ ɔtɔ so mmienu na hemfie kurowura na hemfie ɛne ɛwɔ. Akwanya naba sɛ yɛne nananom a wɔha bɛdi nkɔmmɔ na afei no yɛahwɛ abakɔsɛm a ɛta kente no akyi ɛne nsɛm ahodoɔ ɛfa ho nyinaa yɛde ɛsom mo. Enti yɛaba no deɛ na yɛaba Asanteman Connect nso mi ɔso a na ɛconnect. Abusuafo ɛma mo nyinaa mo akɔ aba ɛma mo atena se ɛba Asanteman Connect. Ɛyɛ simpi a yɛde ɛbɔ asante amammerɛ ne amanneɛ ho dawuro. Wɔn mu ɛdɔ asante amammerɛ ne amanneɛ ɛne mpo wɔn mu ɛdɔ amammerɛ na nananom nneɛma ahodoɔ a wɔn mu agya yɛ ne nkaedum de ama yɛn nkyiriba. Sɛ yɛn nso yɛn nananom mmara mɛto soɔ no ɛno ho dawuro na yɛbɔ. Nti sɛ bere bi ɛhunu sɛ yɛbɔ pini mpanimfoɔ ahodoɔ bi a ne yɛpɛ sɛ yɛgye wɔn nsɛm ahodoɔ a ɛhinta firi bunu mu wɔ amammerɛ mu ɛne amanneɛ mu. Yɛbɔ mmɔden sɛ wiase afa na baabi a the wubo yi betumi akɔso ama nneɛma ahodoɔ a broni sɛ ɛyɛ treasures of our land no yɛn nyinaa yɛn ho. Mimi din di asonaba Kofi Mensa Abrampa. Aha ɛyɛ bonwire. Bonwire a adeɛ ɛba yɛ tiri mu anaa ɛba yɛ adwene mu baako pɛ ɛyɛ ntoma a yɛfira. Mprempren mu yɛwɔ Nana Bobi Ansa ɔtɔ so mmienu. Akakye ɛkyɛ sɛ yɛwɔ bonwire ekuro mu yɛwɔ n'ahemfie. Ɛho abɛhia na akwanya aba mu sɛ yɛne mpanimfoɔ ahodoɔ wɔ ha ɛni nkɔmmɔ ɛkwan a bonwire kente nipa dodoɔ no ara de bi ato dwom yɛnim yɛate bi yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ɛhwɛ ne farebae yɛbɛhwɛ mfasodeɛ ɛwɔ ho wɔn a wɔn ho kwan sɛ ntoma yi wɔn tumi fira bi na afei nso deɛ wonim no wɔsua nti ka me ho na Asanteman Connect yɛne nkɔmmɔ ɔhene mu akɔ aba. So, Madam, I had a good day. Yo, you did the Nana Quabrania near Tossum. Nana Bobi Ansa or Tossum, Nachiamahin. Pierre. Bonry Achiamahin. Pierre. Mira, a dim bonry will be a one and Toma and a benetirim. A dinner cat when we know ya as a warm minibi, what much mukaka. No. Boy Reno. Yeah. As I know, because I'm the caricature say, yes, you run any acasa. Okay. Sabe, you to me a crowd, the mammy. I don't know, mention near me, a cra, a fucking tehu. The person, the cracker. Na crew run Casancasa, Brepem, or Beba, or bar, one of the bit near Vibia, Pepe, Ayo. Now, a dean, boy, ya dear. Abakosi mu no baabi a ifiri a yɛbɛtena ha no na yɛbɛtena kwante so yɛfrɛ hɔ ikyini so na yɛmpanimfoɔ no etu anamɔn na nsuo kura na ho ayɛ den ti ɛbaa sɛ wɔn tu anamɔn wɔn akɔpɛ baabi a yɛ a ebenya nsuo anom ti mpanimfoɔ no de wɔn ho hwii mu wɔn baa yɛduru bia ha baa na enwere ɛwɔ ha ti ɔmo bɔ nwere no ansa na din bɔ nwere no ɛba ti bɔ nwere wabɔ nwere ɛkyɛ sɛ bɔ nwere ansa na kuro no yɛbɛnya ti mpanimfoɔ no kɔnkɔdrɛn ɛkɔhunu saa adeɛ no a saa adeɛ no sisi ɛwɔ hɔ a abɛyɛ kuro no ɛbakɔsɛm kɛseɛ ɛda hɔ ama kwan atimi atre agye din ɛwɔ Asanteman mu ne Ghana ne wiase afa na nyina. Okay. Yɛn kan si so dua sɛ kuro yi mu na kente firi. Kuro mu pɛpɛɛpɛ ɛna kente firi. Na nipa a ɛkɔhunu kente no ɔmo ankasa so firi kuro yi mu. Oh. A odin ɛde Kragu ɛne Ameyaw. Kragu na ɔmo yɛ hunter abɔfoɔ. Ɔmo so kɔɔ yi saa baabi a nwira no wɔ no
na moko akɔpɛ enam o ahayo no mko hu aboa bi a efrɛ no ananse a no ɔnwene ntentan no na tete hɔ no mpanimfo no de wɔn sɛ ɔmo adwen no ɔmo tumi de gyina so ɛyɛ nneɛma bebree to mo sua aboa no a hwɛ sɛ bi wo si yɛ ntentan no ntentan a yɛnwene ɛyɛ ananse sɛ mo nti ama wobɔ ananse din a bi kura firi sɛ yɛ nipa wei yɛ ananse aboa ananse a wɔnwene ntentan ɛne wɔn ko hu na abɔfo ko ameya wɔn ko hu ni kuraguni ameya ko hu saa ananse no a no wɔnwene ntentan no ɛne wɔn tena hɔ din hweayɛ ahwɛ din ɛna wɔn so baayɛ na kyɛ sɛ wɔn so bɛyɛ bi sɛ wɔn so anya japadeɛ nti hɔ no wɔn kɔfa wɔ dua bi wɔ hɔ a wɔn bɔ dadoa ɛwɔ so ɛno yɛfrɛ no asase toma asa na abɛdi kan ayɛ kente no yɛsua saa adeɛ no yɛbɔbɔ dadoa ɛwɔ dua so na yɛfa homa ne yɛhwɛ sɛ deɛ ananse ne si yɛ na adeɛ no na yɛyɛ ɛno na nananom de wɔn adwene fa ho firi sɛ afei deɛ saa adeɛ no yɛbɛtumi ada no kente ama na yɛ japadeɛ ayɛ ɔmaa no nyinaa japadeɛ nti nam ananse so ɛna maa yɛnya kente no ɛwɔ bɔnwira wɔn baayɛ no ɛkɔsii sɛn ɛyɛ dwa no wɔn bɔɔyɛ sɛ yɛ deɛ yɛ kɔhunu ne wɔn bɔ dwa kɛseɛ wɔn sɛ na kuro no yɛ ɛwɔ wura nti emu nipa nyinaa yɛ kuro wura wɔn na hwɛ so ɛyɛ na nabɔ bi ansa ɔtɔ so yie kuro no hyɛ n'ase nti obiara tete hɔ no sɛ ɔkɔ nwura mu bɔfoɔ okum nam ɔkɔ fa ha bibi a ɔbɛyɛ bi sɛ wɔde bi kɔ ɛkɔkyerɛ kuro wura nti wɔn de wɔn ɛkɔhunu yɛ no wɔn de bɛkyerɛ dan adi akyerɛ kuro wura ama kuro wura nso agye to ana yɛkɔɔ so ɛyɛ adwuma nti owie yɛ no ɛyɛ na nabɔ bi ansa ɔtɔ so yɛ ɔno amra ohun sɛ japadeɛ a na de hyia kɔfa ba no wɔamana ntena hɔ saa na emom wɔkɔɔ so sɛ asantema nso wɔ wura santema wura nso ne ho ɛne otumfoɔ nti sɛ makɔfa japadeɛ te sɛ yɛ abade a ɛna mɛkyerɛ mo kwan na mo nso mode akɔ hɔ medi mo anim na mede mo akɔ kyerɛ santema wura nti mmerɛ a wɔde sɛ japadeɛ no baeɛ no ɛyɛ na nabɔ bi ansa ɔtɔ so bi no ɛdi saa abɔfoɔ yɛ anim ɛde wɔn kɔ santema wura no ɛma no adeɛ saa kente yi kɔdane asantema nyinaa yɛhunu sɛ ahosuo no da nso wotumi hunu bi na hahamu no wɔ mu ebi yɛ kɔkɔɔ ebi yɛ agudeɛ ebi yɛ fitaa ne bebree ɛyɛ saa ahosuo no na ameya wɔn kɔ hunu yɛ anaa wɔn deɛ yɛ wɔn ayɛ sɛ ahaban ahosuo no tete hɔ no ne yɛ apɔwbiri abibiri ayɔrɔwa nhoma ne yɛde yɛ saa kente no ɛyɛ saawa ɛne yɛbɔ na wɔn ayɛ na wɔn de ayɛ saa yɛhata wɔn hata a na wɔn atene nadeɛ no so na wɔn de wɔn nsa ɛde design nti kente yɛ adeɛ a yɛde yɛn nsa ɛna ɛyɛ buroni abɛfa nipa akɔtena amanɔne sɛ ɔbɛkɔ akɔsua kente yɛ wayɛ ayɛ wɔn ntumi anyɛ mfidie nsadua no ne nkurokurowa ɛne ayɛase dua no ɛkeka ho no nyinaa wɔn fa no nyinaa de kɔɔye yɛwɔ bibi wɔ hɔ ansa na wɔde bɛba ntoma bɛyɛ ntoma efira mi mpanimfoɔ no hu saa na afei wɔn de nimdeɛ fa ho no wɔn hu sɛ ansa na abɛtumi ayɛ saa ntoma yi fira bibi nsadua na wobɛsi bibi deɛ ntenenua no na ade ahoma no bɛfa so akwaba na wowie a wanya ade a yɛfrɛ no asanan asatia kyereyɛ kurokurowa ɛne ɛho nneɛma dɔɔso ansa na bɛtumi ayɛ ntoma a ɛfira me gye sɛ saa nneɛma no nyinaa wofa mu ansa na watumi de ayɛ kente no amena abɛyɛ ntoma nti mmerɛ a wɔn de ntoma no kurowura de kɔkyerɛ santema wura no wɔn nso hyɛ wɔn kuran a ɛma wɔn kɔ so yɛ a nnɛ sisi a me ne wɔkasa yi kente adura amamane kurom Ghana ha baabiara ni hɔ a wɔbɛyɛ dwumadie bi a nhunu kente wɔ ase sɛ kɔ wɔn nso wɔn yɛ bi tuntum de kɔ ɛyɛ mpo tuntum no ne nyinaa baasa no colours ne dɔɔso panimfoɔ no de adwen fa ho yɛwɔ tuntum yɛwɔ fitaa yɛwɔ kɔkɔɔ yɛwɔ na abosuo bebree a biribiara a wɔpɛ sɛ wɔde kente yɛ biara bɛtumi de ayɛ
ɔhene wobɛkae afe a Kente no dii kan bae. Afe a Kente no baeɛ no deɛ no gye sɛ kurowura na ɛbɛtwam. Mahu sɛ wode hu sɛ ɛyɛ bia yɛnwene wei yɛfrɛ no ahwepan na nka biara nim adwene biara nim design biara nim nti ahwepan yɛfra papa yɛ wogyina ha yi wei yɛ adwentoma nnuatoma wei yɛ nnuatoma ade nti a nnuatoma no ɛnam sɛ ɛyɛ nnuatoma no ahwepan ha nyinaa yɛ ahwepan kyɛ sɛ hɔ no deɛ design nim yɛhɛda design ɛno nyinaa no yɛnyaa ne yɛde adwene ɛdeɛ design nyɛ buroni na ɛbɛkyerɛ yɛ ɛyɛ adom a Nyankopɔn de adom bɔnwerɛ ama naka asantema no Ghana nyinaa ɛnyɛ buroni na kyerɛ yɛ Kente ɛho nneɛma nti wɔɔyɛ a saa asatia no a mɛka no asanan no n'adwuma a ɛyɛ no ahyehyɛ no ɛno wode wo nsa ɛna ɛyɛ wode wo nsa na ɛdesign na ade wei so kurokurawa no ɛyɛ kuta wo no wei yɛfrɛ no babadua sɛɛwaa design biara wɔ ne din wei yɛfrɛ no fahia na sɛɛwaa atoa so puduo ɛhia puduo no saa puduo din paa no ɛna wei so deɛ wɔ ha yi yɛfrɛ no babadua aha yi ɛyɛ ahwepan nti sɛ deɛ wɔnnim mu no wobɛka sɛ wei koraa no aha no yɛtwa hyehyɛ mu yɛntwa nhyehyɛ mu wotene ntoma no saa na wo design no wie saa wɔde kurokura no ɛyɛ no wonwene wei no wie na wadi adwene nti wei wohu no saa no yɛntwa nhyehyɛ mu yɛ nipa nsa no wɔde nipa nsa ɛne yɛde design nti ansa na wobɛstarte wei sie no yɛwɔ bɔda wɔ ha so ahu wei yɛfɛ no fahia kɔtwere agyeman kɔtwere agyeman sa agyeman yi nipa bi a ɔyɛ sikani na nso firi kurom ha na dabi fahia kɔtwere agyeman so wei yɛ ɛnwɔtoa ɛno so ɔhene edin mu duru edin mu duru paa wei so kurokura no a kuta yɛ no kuro no nano no ɛba saa wokuta kurokura no mmienu nti wokɔ na wo kyengye wo nan ɔhene ma yɛmfiri bɔda no hɔ mmra na yɛnhwɛ din no nyinaa deɛ ɛdi kan no yɛ wei yɛ babadua wei yɛ fahia kɔkyere agyeman hɔ na agyeman ba na wei so ɛyɛ ɛnwɔtoa na wofiri hɔ ba a adwene no wei so yɛ mpua nkron ne nyinaa kura ahosuo baako nanso asɛ din ne ɛda nso koraa ɛno na ma obi ka sɛ Kente firi ne kurom a monam mɔtaa ahyia obi sɛ Kente firi me kurom ɔyɛ ɛso no ɔtɔn na bɔ mmɔdena no busa ne sɛ nneɛma ɛwɔ mu no ɛdin de sɛ ɔhunu ɛkyerɛ sɛ wei no sɛ woansua a ɛyɛ kuro no agyapadeɛ yɛnim nti no ntoma biara bɛhunu sɛ fira wo biara no nimdeɛ nti wei ne yɛ mpua nkron ɛwɔ sɛ wohunu ɛdin no nyinaa sɛ na wɔtumi atena nsadua no so ayɛ aha no yɛnsua aha deɛ yɛnhyɛ da nsua Kente ɛnmu ni ayi biara dan biara yɛsɛ monkɔtena mu yɛnkyerɛ yɛnyɛ no saa na mmom abɔfra no ahaseɛ no na ɔpapa na ɔpapa yɛ bia no ɔno nso ɛyɛ adeɛ a ɔno nso tete ho no abɔhuna no wosɔre a na ɔte so nti w'ani bɛba ho so na deɛ wo panin no woyɛɛyɛ no na abɔfra no nso ayɛ ɛyɛ adeɛ Nyankopɔn de adom asanteman ɔhene ntoa so yɛduru ayi hɔ no mpua nkron hɔ no ɔho adwene no bi wɔ ha ɛna na ase deɛ toa so ɛyɛ ahahammono ahahammono ɛne yɛ ahwepan ahwepan no nso sɛ wɔnwene adwentuma a adwene ntoma a ɛwɔ mu soso wei yɛfrɛ no kwatia nti wei yɛ ahwepan kwatia kwatia na woba ha no a wei so yɛ dua tenten no wei no adwene no yɛaba bom baako na sɛ wei no gyina sɛ nnuatoma nti ahwepan no tenten design no ɛne wei no nyinaa susuɛ no
ne ha no ne ha nyina ya pɛ yo sort ase we ya frɛ no nkyɛmfrɛ satin nkyɛmfrɛ nhmanan sort ase nti design no wo mu bia wo nia eka bia wo nia eka na sese ntino nti sɛ bonyoni ba tena sese o nwono ntoma na wonam na ni twade no so a oba wo design ne wie a otimi tena se ɛyɛ ntoma fra wo wow yenche de hwia na mo bɛkɔ sɛ museum hɔ no tete ntoma no a akyɛ no bebree wɔ hɔ wokɔ nso a wobɛhu mmeranteɛ a wɔn nso te nsadua no America na adeɛ a mekyerɛ ho wobɛkɔ akɔhu bi hɔ yɛbɛkɔ hɔ na yɛne wɔn nso akɔhwɛ wokɔ a ma no nka tirim sɛ wobusa sɛ nsadua wɔ yi nyinasoɔ wɔ yi ayase dua ɛwɔ hefa pɔnkɔ ɛwɔ yi pɔnkɔ no nyɛ pɔnkɔ a wɔnam hɔ nka bɛbisa sɛ deɛ yɛde ahoma asɔ no mɛde bia na asante kasa dua no yɛde to sisi ansa na ntoma no to so adu wuransi no na yɛ pɔnkɔ no nso wɔn na so nneɛma no so na awie a na obusa kurukura santi bo mi ne kente ni kuru kurukura na yɛde kasa a wo yɛ no a ɛbɛ kasa te sɛ nnwom yi a wato yi ɛkɔ kuro ɛne na ɛno so ameyamu na tu ne din o firmamo ɛna faayɛ sanse kente no ɛnam sɛ free hand no ya na manfo bebree kyerɛ sɛ kente free Volta region kente free ha kente ba de otre kente ho nwom a ye wɔ class 4 ye to me kwa mbet tu bi ya sɛ do ye Volta ni oye angonani Ephraim ya na so ɔde ye bonwiri ɛna ɔde to wow nti kente ba kwasɛm de ope na wo yibo nwiri fi mu enyi no firi hɔ a kente no santema wura de kɔkyerɛ no no ye wo fi bubua enson a wo behu sɛ kente firi efra santema wura a wo mu firi kurom ha wo mu na ye ne ntoma fi bubua maako nson ɛwɔ kurom ha a wo mu na sɛ wotumfo bodwa ni wura de ahyɛ wo mu nsa sɛ wo mu nyɛ na wo mfa nkɔdan santema wura ntoma santema wura befra no ye nwono ne dem obi a nhunu bi empie wo behunu no ɛyɛ saa fi bubua nson no ɛna nwono ɛyɛ saa kente no ɛne ye bɛkɔ ti omo ka wo madwene bom na ɛyɛ baako ana obi a yɛ ne de ba omo ka wo madwene bom no makɔ abebusa kurowura ne kurowura de wo makɔ busa ntoma asantema wura pɛso ofra okay enye omo a na de wo madwene badwene bi akɔ so bi anka ne de yɛ fɛ na obi wo hyɛ obi ase okay eni sɛ odo japadeɛ no so yɛ obi dia nti sɛ wo pɛ sɛ wo yɛ bibi kɔ ma asantema wura wontimi mfiri kuro no a wo mu no akyi ɛmfa deɛ no kɔ ma asantema wura ti sɛ wo bɛ kurowura na waba na wɔne wadwen ho na mi wura ɛde mo akɔ na makɔdwen ntoma si ebodwa kurowura no asantema wura no befra na ya chama mo fi bubua nso obi anyo no de wɔ no kure ne ɔhene ntoma a ofra yɛnka ɔhene afade ho asɛm na so ne ntoma ofra bebia ɛdanso efiri ha ɛsan sɛ wɔn ne asantema wura na japadeɛ no ɛyɛ ne dia pia nti sɛ o dwa bom na wa maha anase nananom ankɔna na so ankobusa de obefra na sɛ ntoma obefra kwa fa yɛ ntoma a wobehu sɛ fra santema wura no efiri poni obia obɛka kyerɛ sɛ santema wura no obi na heda fra na ntoma no aboa saa krɔfo no efra ntoma santema wura ntoma no wo mu firi na na bobi ansa woto so mu abɛhyia no wow pia ɔhene wabie nneɛma so akyerɛ yɛ paa nokore ni wabie nneɛma so akyerɛ yɛnhwɛ ɛkɔbaa ne sɛn yɛ obi nso mum ne de kɔ amanɔne hɔ ɛna kɔgye ntere ha wokasa na ase aborɔfo no koraa baa yɛ ma yɛtie no sɛ Ghana ha no koraa deɛ wowɔ adwuma bi na wɔyɛ a obi sua bi ɔno nso de akɔ nti nipa bebree nso abɛsua kente ɛwɔ ha
even anwonafo no kura no enne yam no kase omusua kente no ne papam e wo kurom ha ne papam ye design to papa na ya todini ntoma bi e wodua so bia na ntoma bi e wahunu se wosto bia no e wodiri nyesa okwa kente no bubu wasa ase be to kente be na wo kente be na wo pedwena so bodin wo papa nkwachiri papa nkwachiri obi nche obi kwa musi so santo edwene so emeda sika fere boja sane me nyina fatia fata nkonoma so wo sono yonko wotawo nyina ye kente nti se wo ba na se wo beto kente a nya se wo ba ya se me to kente wo so hunu din nipa na wo de koma no hwe nipa na wo de koma no ne fa na ntoma koma wow nti mo bayi ntoma bebiri wo store ntoma bebiri wo ho na so wo beto kente a bodini me pentoma so machine ato nipa na wo test no obehu ntoma na wo pese wo kire na wo yam na de ko ya wo mrantie na maba wade wo ho ya wo mpanimfo pa de wo ho ba ko fu mu man nyina yi kente so ho nyina yi kente enti no kente no de ho nsem no do so na sese akotena adie no se wo hwɛ sɛ de na wo busa me no Asante memu Ghana memu amonone be bia enti ede sabe obi odehye bi kura film ne yapase ye na nibi na zin kente nko de dan kente ekura tumi bia kente wo tumi ba bia kente be pie bia no nyama ene ye hunu sɛ sefra won so a sɛ wo de wo sika sanete eye ajapade a eye o ma na ajapade a esombo amma Asante mine ene Ghana men wow nti hana kente mfiti ase bia di mfintua be aduasa hasa finhia aduanan sa kente bi a mokɔ museum ha mo behu sa na ohene enche ye begya wo na yakɔ akosua de aka wo na memisa de twato yi kente na sese wo bia ne frɛ bi firi sɛ wonya hu sɛ afadie bi frɛ wo bia na obi de afadie bi ayɛ no a wotumi ka so ebi asomesi wɔ yɛmfantini ebi ɔbɛnten wɔ yanwonani na afadie nti kente no nso ho asɛm te sɛ kente de tie no sɛ sese ya me no kasa di kente ba ya santama nyina japadeɛ abɛyɛ Ghana nyina japadeɛ nti adwabo bia ya edi mu obi ya yefro kora otumi ka sɛ ma yefro no de kente nko so bi kora no nya asante ɛwɔ ni bia na ɔyɛ wow ada traction bi bo se me pekente na adenti na wo kasa pese animunyam ba na wade ni wodi na wo kwa adwabo no ase no ne wo ye ayefro no so nko ampo e wo no nko an de a ofra na namfofo no so awo mo de a mo ye ne fransa kora na behwe adefo no so obia wo ne de a wode ba nti wo pie ho a wo hu se nipa so mesi wo di dwuma wo efra wo no kora wo pie ho a nti na se wo tumfo wo betena sia na se na na bobi ansa wo ba betena sia akyea me behwe ntuma ifra no ansa na ohene bi oba betena sia no wo so do ntuma ba saa na tie saa pepepe nti se wo kɔ adwabo ase ba bia wo tumfo tena akyea me hwɛ se ntuma ifra wo tumfo obi a wo ba bia nya emfra bi esa na wo mbagye wo esa watomra wo ohene fra ntoma koro ye ba chi udedua na bia na wonnim anti wonnim a ye ka kire ye nnim a bisa mo ɛna nam sɛ kuro bia wona hene no ye kwa santama council ye mpani na nanom ɛkɔ nti tam bia mamra ne amane bia mo bɛkyerɛ ye nti ba sɛ kuro wura ɛde ne kuro ma no etu kwan akɔ santama wura wa wotim ka sɛ mo koro no ntuma we na mo nyina mo mfra okay sɛ no de wonnim sɛ we de enkohia bia wo hene de efra sa pepe ti sa na kente abosu ti baby obewura bia no ade wow sa mira that's pa wada ma bia na enen de kan obi ehu kwa obesan bo din ni bi din de nana kwabanya ni a otoso mi bolwe atame nana bo bia nsa otoso mi atame nana kwabena nyani otoso mi mira that's Ewes Asante Mine Connect dwumadie so ne maka kyerɛ sɛ ba amamre ne amane
ɔman yɛ japade ahodoɔ a yɛnka adum nananom agya ne hɔ ama yɛn a yɛn nso yɛbɔ ho ban sɛ nkyirima bɛba abɛtoɔ no ɛho amanneɛ na berɛ bi yɛde som yɛbɔ mmɔden biara sɛ ewiase afa na baabiara asantesɛm anaa amammerɛ ne amanneɛ wɔ hɔ biara no yɛbɛka no nyinaa bom sɛ boa nti ɛnɛ yɛbaa bɔnwire yɛne Nana Kwabena nyɛni yɛ ɔtɔ so mmienu Nana Bobi Ansa na Kyeamehene Nana Bobi Ansa ɔtɔ so mmienu bɔnwire kurowura Kyeamehene na yɛne no edi yɛn nkɔmmɔ mimidin di asonaba Kofi Mensa Abrampa yɛnwie yɛkɔ bia a wɔn nwene kente no hɔ afei dan a wɔn kora ntoma ahodoɔ ne kente no wɔ mu no nso yɛbɛkɔ hɔ na yɛkɔdi hɔ nyinaa nkɔmmɔ na aboa na afei yɛde asom hɔ nti nkɔ baabi a Asanteman Connect so abusua nti yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe no ɛsa ha na yɛka sɛ yɛde si deɛ nkyɛ sɛ na yɛntoa so bio na mmom yɛde sa ha na yɛakɔ akɔtoa so mewura yɛsɔɔso wɔda ama yɛda ase paa wowɔ asɛm bi a pɛ sɛ wɔka asɛm kakra mpɛ sɛ mɛka no sɛ ɛdi nkan mɛda Nana Bobi Ansa ɔtɔ so mmienu ase ɛsiane sɛ ɛnyɛ nnipa nyinaa na nyɛ ahemfo nyinaa na wabɛserɛ sɛ menkɔ kurom akɔdi dwuma a wɔbɛma ɔkwanya na ɔma akɔdi dwuma bi ɛte saa ɛnɛ ɔman no wɔnyɛ bi mpabɔnfo adɔɔso nanso me wura deɛ ɛna ntirim a asɛmpa nti mokaa yɛ ano ɔma ɔkwanya ɛna mbaa nti mɛda Nana Bobi Ansa ɔtɔ so mmienu bi kan ada n'ase na mo nso so a mobaa yɛn nso mede aseda ama me sɛ dwumadi a mobɛgu saeɛ na mbɛhwɛ mo nso manya bia ti na mode kɔ akɔdi dwuma nti meda kuro ase bebree sɛ baabi a ɔwɔ biara no nyame ɔnhyira no sɛ nso so ama yɛ tumi kakra sɛ mobaa yɛn nso so Kyeamehene nso manya kwan na matumi no adi nkɔmmɔ kakra ɛyɛ no tumi a wɔde ama me kakra no ɛna mo so mu ɛnso meda no ase pii da mo nyinaa mo ase da Asanteman nyinaa ase da Ghana man nyinaa so ase da mo ase abusua ne na yɛn nso yɛda Nana Bobi Ansa yɛ ɔtɔ so mmienu bɔnwire ewura yɛn nso yɛda n'ase ebu yɛda n'ase ɛso bisɛ ɔno nso ama akwanya a ka yɛ mma mmɛto na Kyeamehene panyin ɛwɔ ha na yɛne ne mpo edi nkɔmmɔ afei mpanimfoɔ ahodoɔ a wɔn boa yɛ anadwo berɛ koraa ne yɛfrɛ bi mu mesrɛ mo mfiri Nana mo wan na yɛsɛ yɛbɛba hɔ ne adeɛ no korɛ yɛdɔm dodo makonya no madaagye a moasɛe no Asanteman Connect adwumayɛfoɔ yɛda mo ase saa nso ɛna kuroma yɛ a mo nso mogye peneɛ sɛ ɛnɛ Asanteman Connect foɔ bɛba ha o yɛsɛ ɛnɛ koraa mbɛba bɔnwire o mesɛ ɛda mo nyinaa mo nso ase sɛ mode akɔma pa ne gyidie agye yɛ ɔfɛ so afei mo nso a mogye berɛ na mohwɛ yɛn ɛda mo nyinaa nso ase sɛ berɛ biara mokɔ so a na mohwɛ yɛn nkɔ baabi a ɛbɛhyia